Yo, content media, madam as ewo adwuma pa mugusu amoye. Sene ehun ya wote ye no. Sahara pepepe. Akwatia bridge no. Yankopon ya adomo chena. Ombahya ase aye Akwatia bridge no. Nti enuoma na wafi ase a wode ereba. Yankopon ya ndu enwumre na no na abono ne anwea no so nyina aba bedu. Baro chene Yankopon ya adoma obehye ase na aboa omanfo a ewo Akwatia ene ne mpotem ni titirim school fu a woko school Roma ena caps sanse bibire na wa na wofa ena ye ma menem ne ye papa no so bibire na afa hokọ adwuma nti eye ekwan a ehohia pa na emum sinsunu to na eyira na akwakoyi bibia eha adwene nti ena ya afa sa akwanya no se ebeye na ye de aboa omanfo a ewo Akwatia ene ne mpotem nti se wote ye na hu ya na Sahara pepepe ochena dwumadi no ebekoso imo ma mefa akwanya wesu na mefa na yewura Sami Ewuku MP4 Ekwapem North constituency mefa na siye papa wo nemwa ne adwumapa oye edeboa assembly members no se yenso yebetumi aboaboa yen omanfo a ye ne omowo yen electoral area nti meda obibia nso ase won a ehu na wobo yen kai na wotwe adwene ekọ nioma ahodo ekoso yen potem no nso asiye pa womoa wonso wode ebomoa nti se wote a na ochena Nyankopon ya adoma Akwatia bridge no ye reshase ye hwe se mesi ni bai na ye kohwe ni se baby a unya tra bridge na baby e kono epem gire bia ye de machine adwiri na obi asi kwan de obi asi dan de a block sa hono nti wo de machine ko dwiriwa anya na wakotuo no kunu dan no atofem nanso baby a bridge ni bitumi akono ebeye bia ya obi a bitumi afaso di edine adwuma sisi ano omode covet no eba nyame ya adoma endu anwumre na no na blocks no ne anwea ne cement ne abono nso nyina aba bedu se ne yepese ye ya aba be feel inside nyina fully concrete bridge enti enema yerese enti endu anwumre na ne nyina bo chena no pade mesi no be hye na adwuma ase nti we are hoping say na watwi nko na awie no ne yawie Akwatia bridge no nso aka ne omanfo no hu ya wo man ya so eteye kontonchi media nso ekotwa senia ohawo no ete ma ye hu ye no ochene nyame ya adoma obi abetumi aba behwe dwumadi na erekoso no na nso waye odansini ewo ho ochene Nyankopon ya adoma kontonchi media mo nso ye tonsa afre mumra emehwe dwumadi no senia mobo ho dawuru no se nia erekoso enso eni ochene nyame ya adoma isane se asimbro mine mampon empuntu eda ya akoma so nti eniyama hodo bibira ye de atoto akwam aye pese yiwie bridge ya ye beto aso aye no nso no ye de betugwa mo manfo nso ehunu ya yereye na aboa ye nyina kan ye hobum nkakra yebetumi aduru baabi na mampon so befa nentuma pafra me fa akwanya wesu na me de adesrede kese ato mampon man ni adehye nyina anim se ikro ye na yende ye nyina ye boa ye bekoye nani enti mu amowa akwantu mu amowo mampon mu amowo Ghana fa na nyina moye mampon adehye ni titiri asimbro mufo no momra dwumadi awodo bibire hono ma ye beye de aboa ye mbron ahoro ne mampon na mampon so etumi afa nentuma pa afura eniyama ahodo bibire hono ma mpehene de atoto akwama se wonso ba na wodo mu abetaye chia dachi ye bebo wudin akase wonso wa ba beboa nti ye reto nsa afre mu nyina na yetumi aboa mampon na mampon so afa nentuma pa afura medase